Obosuo mpakyɛw me ba boy ɛna ayera nti na anwumerɛ yi mede ma makosɛm abɛdaa mo no. Ɛkwan bɛn na wɔfaa so a wɔyeraeɛ? Mepakyɛw ɔmo kɔ sukuu wɔ Bantama Methodist ɔmo yɛ miɛnsa yɛfrɛ no Gideon Twum Asamoah na efie din yɛ Doctor ɛne obiara nim o Doctor asukuufoɔ no frɛ no China ɔwɔ class five. Ɔ madam Becky class sɛn bia ɔmo yɛ miɛnsa ɔbaa di nakyi na bɛɛma ketewa nti mepaakyɛw ɔmo pɔn a ɔpɛ bɔɔl paa nti ɔbaa no ne ketewa no di kan ba ansa na ɔno nso aba saa nti nea ɛbɔɔ bɛyɛ 3:30 mekɔ akyi ma mebaeɛ na meda brɛ hɔ no ɔbaa ne ketewa no aba mebisa nso ɔmo nua ɔwɛ na ɔmo sɛ maa yɛpɔn yɛyɛ deɛ ɛho no ɔdi agorɔ nti yɛdi kan na mepɛ aduane ma ɔmo di nti menim sɛ ɔmo bɛba ɔmo bɛba afei deɛ 6 abɔ. Ɛna mese daabi na mesɔre kɔɔ sukuu mu. Mefrɛɛ no madam, ɔse yɛapɔn, yɛpɔn ntɛm koraa. Na mekɔpɛɛ mistress no, ɔte sukuu mu hɔ nom, ɛyi headmaster no, yɛfrɛ no Sir Lawrence. Ɛna ɔse oh ɛnɛ deɛ JSS foɔ no koraa na ɛbɔɔ bɔɔl, ɛnora na wo ba no bɔɔl no ɔmbɔɔ yi deɛ ɛnora ɔno wobɔɔ bi ɛwɔ kooko ase, ɛnɛ deɛ ɔmo ammɔ bi. Sɛ he na ɔkɔdi agorɔ, me nso mennim Bantama koraa bi koraa ɔkɔdi agorɔ. Mahwɛ wabusabusa aa, mehu ne sɛ masan afa fam a, Mebaa police station na wɔn se me mmra ha na ma mede aduru ha nti me nante sea no no me ba no me nhu no ɔkɔ sukuu anɔpa. Wo nso ɔkɔ sukuu wɛn? Bantama Methodist. Ɛberɛ bɛn na wo ba no ɔkɔ sukuu a ɔtae bɛduru fie? Oboso mpakyɛw ɔkɔ a ɔne onua no ɔno no mma ntɛm tɛm biara bi ɔbɛduru fie bɛyɛ ɔbɛduru dwom ɔmo ba dwom ansa na me ne ɔmo akɔ medoma hɔ. Enti obeduru dwom bɛyɛ four, 4:30. Ebi wɔ hɔ nso a, obetumi beduru bɛyɛ 6. Ɔpɛ bɔɔl no nti no, yɛne no akasa but still, ɛno a sɛ wɔbɔɔ bɔɔl no wieeɛ a, obeduru dwom no abɔ bɛyɛ 5:30 to 6. Enti menim sɛ ɛnnɛ yɛ Friday no deɛ, ɔbɛba, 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 ɔbɛba. Makɔhwehwɛ classrooms baabiara, mekɔeɛ, asɔrefoɔ nko ara na ɛwɔ sukuu mu hɔ nom nyinaa. Mabisabisa baabiara. Ɛhefa na ɔtaa bɔ bɔɔl no? Ɔbɔ no Cocoa Ase Park no so ɛne wɔn Mmerantewa Methodist Park no wɔn sukuu park no so hɔ nom. Ɔpɛ nnamfosɛm anaa? Fosuo, Nnamfosɛm deɛ, me ba no pɛ papapa. Da biara me ne no kɔ ho bo no wɔ ho, da biara da. Onua no, wɔyɛ mmiɛnsa, ɔno na ɛyɛ panin a ɛsɛ sɛ ɔlidi wɔn de wɔn ba. But ɔbaa no na ɛsɛ sɛ ɔtake in charge biribiara, ɔbaa no na ɛsɔ ketewa no nsa na ɔde no aba. Time biara ɔbaa wɔn baa na wɔn agye obi fam ayɛ abɔ owu wɛn. Time biara mɛ kyɛ sɛ mɛ blɛ saa ansa. Wagya ne ho akɔ fie pɛn wɔ abere a ɔno nko ara ba pɛn? Mepakyɛw last bi ɛm sɛ last year me yɛ mekɔ twee me ti me ne nketewa no na ɔkyɛɛ ne ɔmae ɔbaeɛ a wanhu me no na da no so na me fon ayera nti manhu na da mekɔɔ police station sɛ yaa nti me frɛ obi number wɔ fie na ɔfrɛ no ɔso ɔwɔ hɔ but wei deɛ mafrɛ obi ama no akɔ fie. Nipa no de moto akɔyɛ hɔ so ɔnni hɔ. Me ne wɔn nko ara na ɛte boys quarters mu hɔ. Mede gate atwere ano. Burglary proof gate, memfa nhyɛ ano but mede atwere ano a yɛyɛ a ne yɛabue ne yɛde ayɛ. Nipa no so ɔnni hɔnom. Na faako a ɔkɔ sukuu no ne faako a ɔdi agorɔ no, ɔnni ayɔnkofoɔ bi a wakɔ wɔn fie akɔbisa wɔn. Onua baa na ɔdi n'akyiri na ɛsɛ wakɔ n'adamfo bi fie. Ɔno nso, kyerɛ sɛ me ne no kasa koraa n'ani twaa so. Seesei a me ne wo kasa yi, wɔn nyinaa da hɔ dwom hɔnom na me nso mete ha yi. Ɛberɛ bɛn na sukuu no wɔn pɔn? Wɔn a wɔn akyɛ koraa yɛ 3:30. Wɔn pɔn three but wɔn bɛdidi agorɔ a wɔn bɛnante aba dwom ano 3:30. Ɛyɛ asɛm o. Wo ba no na ɛda TV no so no? Mepakyɛw ahe. Wo se yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Doctor ɛna obiara nim o. Yɛatena Abohyɛn Ampaame Junction na hanom ɛna obiara nim o. Seesei a mote fan? Seesei deɛ mete me papa fie wɔ Medoma Ete. Enti woagya ne hɔ akɔ fie ama ɔno nko afa kaa ba pɛn? Mepakyɛw daabi, ebi nsii da. Na ɔno obetumi afa kaa akɔ fie? Ɔ ɔ ɔ ɛnɛ no deɛ medwene ho a ɛnyɛ yie because aduane nni fie ɛna ɔnni sika koraa nso biara wɔ ne ho ɛna ɔno nansa ɛnora koraa mema wɔn kɔ nansa na mema wɔn kɔɔ fie mema wɔn kɔ fie a ɔpɛ edwom no because ɔba a tɔ wei ma me tɔ wei ma me no n'ani gye ho kyɛn sɛ ɔbɛkɔ a aduane si hɔ a ɔbɛdie nansa no deɛ wɔn kɔɔ fie ɛnora bɔɔl no nti wɔn baa dwom. Wonni adamfoɔ biara wɔ around hɔ a mpo koraa no ɔpɛ wo na wannya wo a ɔtumi kɔ hɔ? Mepakyɛw ɔpɛ wɔ yɛfrɛ no sɛn bohyɛn nti magye brothers yi number ne me sister baako a me ne no ba mafrɛ number no a ɔmfa. Wei Ɔno nko ara tumi akɔ ne papa hɔ bohyɛn pɛn? Obetumi akɔ hɔ onim hɔ paa obetumi akɔ nso mafrɛ papa no a ɔno nso mfa ne phone. Wo ne no agya awadeɛ anaa? Mepakyɛw ae. Wo ne no agya awadeɛ? Mepakyɛw ae. Wo ne no agya awadeɛ? Mepakyɛw ae. Magye numbers bɛyɛ three afrɛ no aa Papa no ɛkɔ nfa? aa ɛkɔ Adɛn nso nti na ɔmfa. afrɛ papa no a wɔmfa? Mentumi nhu sɛ ɔ ɛ because nkwadaa no me ara na mehwɛ wɔn nti mentumi nhu sɛ onim sɛ me me medi kan de me me line no frɛɛ no bɛyɛ mmienu mmiɛnsa da biara mefrɛ a ɔmfa. Enti menim sɛ ebia onim sɛ magye number foforɔ rebɛka Yɛfrɛ me no ho. sɛn, wo kunu dadaa no? Yɛfrɛ no Collins Ankrahene. To ne nkra wɔ bohyɛn hɔ ma mentie. Collins Akwasi Asamoah, Ankrahene. Ɛyɛ me Akos, Doctor Yɛfrɛ wo Maame kunu na no me sɛn? ɔkasa yi. Akwasi Asamoah Collins. Nkrahene ne hwan a? Ankrahene, ɔno koraa na saa deɛ Ankrahene. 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 To ne nkra neɛ hwɛ sɛ akɔdaa no wɔ hɔ a. Collins mesrɛ wo, sɛ doctor ba wo hɔ wɔ Bohyɛn a, mewɔ Soamedwom, frɛ me number no. Magye number bebree a frɛ wo, nso so womfa. Because ɔmo apɔn bɛɛ tre. Ayɛ sɛ 8 abɔ. Mabusabusa, makɔ police station, makɔ baabiara, menhu no. Enti mesrɛ wo, sɛ waba obi nkyɛn wɔ Bohyɛn hɔ anaa Bantama Methodist, mesrɛ mo. N'awofo a ɛwɔ Abrepɔ Junction, Adoato ne Bantama. Wo kunu kra na ato yi o. Obiara a obehu no biara anaa waba ne nkyɛn biara, wahu no biara, wɔhyɛ Friday wear. Ɛkwan bɛn na afaa so a ne wo kunu gyae awadeɛ? Mesrɛ wo, Ofosuo, mesrɛ wo, ɛyɛ w'animsɛm, mesrɛ wo. Deɛ nti a ɛma m'ani abere no, eh, ɛwɔm sɛ ɛyɛ me pɛ akɔdaa no, seesei anka ma menka, mebɛhiti no paa na biribi asan aka m'akoma. Awaregyaeɛ no, ɛkɔba sei a, sei ara na nkɔdaa no asetena no tumi kɔ o. Ofosuo, obi a ɔnim me biara, ɔnim me a ɔbɛfrɛ no, ɔma menkasa. Enti sɛ akɔdaa no tumi, ɔno nko ara tumi kɔ ne papa hɔ deɛ a, Sei ara na nkɔdaa no ɔmo bɛyɛ yɛ na ɔmo abrabɔ no na ɛkɔ akɔyɛ biribi sɛ deɛ ɔmo. Ɔnkɔ obi da na but papa no twam kɔ race course ɔse sɛ ɔyɛ biribi wɔ race course ɔtɔn biribi wɔ hɔ. Maame na adɛn nti na wo kunu no ɛwɔ sɛ kɔ hu wo number no abrɛ nkɔdaa wɔ mo ntɛm na wɔn fa wo kɔɔ no. Deɛ ɛna me mɛdi kan aka mepaakyɛw deɛ nti a meka ne sɛ oh nkɔlaa no mede aba ha pɛn mmerɛ bi ma me ne wo di nkɔmɔ wɔ office hɔ sɛ wo bɛkae a agya ma me Gye ma so agya me so ɔkae ma koraa fidie frɛ so no mente oh nnoɔma bi ase. Enti no, oh, me, yɛfrɛɛ no a wamfa. Ɛna. Ɛna me ne sɛ, Ɛdeɛ bɛn nti? Enti Ɛna no, sɛ ɛno baabi akyire a, no, mede baabi no a, kɔɔ wadu. wotie me, Mepakyɛ, ahe. baabi a mmorosa ahwie agu no, kuro bi Asante Kɔtɔkɔ se ehwa mpa hɔ, kama, yɛte aseɛ, awaregyaeɛ yɛ, yɛte aseɛ sɛ ɛba, na adɛn nti na wo kunu ankɔda wɔ mo ntɛm, wofrɛ na wɔmfa anwumerɛ yi, sɛ akwadaa yi wɔ hɔ, na ka wo so wanya akoma na watumi akɔda no, wofrɛ na wɔmfa, Sesei mmienu ɛdeɛ koraa bɛn da ntia? dwom mu ha. Deɛ ɛna meka sɛ because of sɛ ɔn biribiara ɔmfa ho nti no, ɔfrɛ onim sɛ mebɛka sika anaasɛ mebɛka nkwadaa no ho biribi akyerɛ no. Wɔnhwɛ nkwadaa no. Ten pesos koraa ebi mma Adɛn but nti na ɔnhwɛ me wɔn? deɛ yɛn nkwa kuta yɛn ne ahoɔden kuta yɛ koraa me ba a ɛyɛ dɛn a yɛbɛduru anwummerɛ deɛ na ɛsɛ sɛ aduane a metɔ ma wɔn nyinaa ne deɛ da baage mu Ɛɛ, mepɛ seesei sɛ ara. mebɔ akom. Ɛɛ, yɛbɛsrɛ Wɔ hɔ nom. adɔfoɔ sɛ ɛɛ, akwadaa no na ɛda TV no so no. Doctor, Twum Barima. Motae yɛ bi ma yɛn, yɛsrɛ Bantama mo a. Methodist foɔ obiara frɛ no China Okay. mesrɛ mo obi a Ɔmmra wadi ne Asamoah.